unyesi obi ye serious obi be friend wo di agoro wo di abrabo aye wo sa friend di agoro kasa amen obi be tena na abrabo wo sa di agoro sa de ewu na wo di ewu wo be wu obi obi wa just a minimum sofu bi a just conference ye yo 300 series and wo di wu ye ye na ko to hospital na yire yakofa yimre to adro fancy so 300 series wachini ya wati kurom SF kurom akwakura se na kopa bosia na wati kurom no wantimi anya sika wo kurom a akura se na akopa sika dabi o oba ne fura akura se ba na ne kuru na wu odofo wi asesa na tie wan sawo de ne wan hwa abrabo ne ya eniema be sen kasa amen etina ya empire ya vampire bo ni agro bompaye na niema nsane sane bompaye na nkonia mu bu bompaye na adeso bi ade aso a emfiri wo so ofia yeso obi ani ya obi a wonto na afato tirim se wo de ewu ni mawrade eto ho beto amen kasa amen to asoma keto me me fast ne kwa na de bi ka kire osofo ahimalekba abiata se for asofotade no breme wo se o ka kire ni se fa asofotade ne ye dai ye ka asofotade ne de e na ho konkono so kokura ni wani ma untimi nya bibio mi jina me ka sa nyina ha ho kokuro so kokura ni wa mi timi nya hwe wonu na elidi me wonu na atima no wonu na adade me kantrema wonu na me kasa eti mi ti me kasa nya me na me kasa wo sa me na me kasa but unim enyeme na me kasa adum bi na semema na adum na yi adwuma hallelujah enumrai adum na yi adwuma wa ba bi awona amen praise God hallelujah to asomamti na David be say rade say and tio etre na boy yampa bo ni nyina ni o wasi na David bu say awurade say me bo wo problem what me bu say awurade dabi ehu ba bi efiri dabi eno ane se de obi ka che na wudi akiri yes eno nti na obi ne maame ya aka se na maame na ye no so emfiri maame yes hallelujah amen what you say ba David ni agi bibi efiri ni nsam ya se ni kuro ya fa ne yire ne ma ne no no nkwa so yire o na yi na asrafo yire mo nyina ye de o mo ye de ko wogi asofotade ne se ho kokoro ne ban mu no hando obu se awurade se awurade aha to aso ka sere na David be say rade say na David bu se awurade se minti edom yi ana wasi minti edom yi ana meto won na waka kire ne say and awurade so ka kire ne se ti won na wo beto won na je enso wo beji o mo se be amen wasi ti won na beto won na je de obeche and they declare their bonfire amen ade bia da atamfo afa Jesus unia wo so oh amen unia amen ya ba so bonfire yes and then adwi Jesus obi ade yaje my God so many years yes obi ba yes yaje my God so many years Jesus obi akontu yes yaje Jesus so many years Jesus okobia yes mami ga won wasem bi asani abonpai obi ka me na enema bu papa na menyimi o se ya ka se obi ko immigration yetimi ka se ne passport na ye oba picture o ye be ma ya se mo tete sanse ni woni se me first country na me tu kwan me ko abroche na abrante bia me ne no full play ono se wakọ wa bapen etime ko me ni travel experience bia etime plane mu na me ni di nkomo na me busa se okwan eti na yakwaya transit wo Ethiopia etina me ma dwere yem se me hu se me probi amene ne kokuro ba akoso na se walidi mi we airport ho kasa amen etimi nya abrantie ene walidi mi a wo Ethiopia ne sa akofro another flat ne ye ko dru ho no ye delay so sa ye ko check ye cross migration wonu problem bi esi ye abrantie me delay we so no delay we so ono pese ye nyina ye try ye camera no one na je se ye nyina ya sa ye tia ye dai akọ abrantie no ye de ye hwa media si a ne ya stamp mu ne a ye twa me ne ya scam me bibia ne de made ma me ya migration ma me kwasa bitimi ko abrantie ne a ono de me ko no oduwa ne ya chi na de ye se sky ni ono an number picture na ene de bo passport no mu a ne difference abem amen afọ mu wo ba bi ye first secret room de hu ya se ya so na chi sei ye de ne ko secret room oh so suffer nam say hey kai had ya teacher amen amen obi a me ni pia no na me nim no aka ho she ada de na me hu se sasem bia ye ka no
ɛyɛ nokorɛ maame ebi nto wa wosi bi ni wiase sɛ yareɛ bi mɔ wa wonim sɛ yareɛ ni hɔ sɛ yɛka accident wonya bi a wonim sɛ accident ni hɔ wote sɛ yɛka ho kyerɛ a ebi a wo kyerɛ wo da eti wonim sɛ aho kyerɛ wɔ hɔ na mmom deɛ ne ho akyerɛ no pɛ no wonim deɛ aho kyerɛ sɛ deɛ hallelujah na David wɔsɛ ne ho de ɛwɔ Awurade mu wɔsi wɔsɛ ne ho de ɔfa asɔfotade ɔka gyina Awurade sɛ menti wɔn mo na mɛto Awurade si ti wɔn na bɛto wɔn adeɛ biara ɔmo agye no ɔbɛgye wadeɛ ɛnɛ yɛbɔ mpa yɛ ama Nyankopɔn ba yɛbɔ mpa yɛ ma akɔ yɛ busuam yɛbɔ mpa yɛ ama Ghana yɛgya padeɛ yɛagye wonim sɛ awɔwɔ agye ɛgye si yɛtwi wɔn mo sa agye ɛno ti na business yɛwɔ kurom nyinaa akɔdi awɔwɔ nsɛm kasa amen eti Ghana na yɛteɛ no ɛnɛ awɔwɔ na esisi dade ma yɛ han na yɛte wɔn mɛm na yɛte wɔn mɛm na yɛde yɛkuro di asase na yɛyɛ di hwee na awɔwɔ na ɛbɛkyekyere kuro no ɛna ɔmo afa kuro no ama yɛ dan han a ne yɛ kɔn yɛ anasɛ yɛ ban ɛnɛ adeɛ bi a ɔmo agye no ɛnɛ yɛgye yadeɛ sɛ yɛ nanam na kɔtɔn yɛ a ɛnɛ yɛbɛgye yadeɛ ɛnɛ yɛbu nsuam agyapadeɛ bi a wɔ mo yɛ a ɔmo agyeɛ no Awurade ama yɛ kwan wama yɛ authority ɛnɛ sɔre gyina hɔ yɛbɔ mpae me declare that prayers yi yɛka kyerɛ Awurade sɛ adeɛ bi a ɔmo agyeɛ no adeɛ bi a ɔmo agyeɛ no ɛnɛ yɛbɔ mpae ɛwɔ Yesu de mo mɔba yɛbɔ mpae yɛbɔ mpae lora baba yadara baba kora baba yadara baba ya yadara baba ya ora babura yadara baba ya ora baba yadara baba ya yadara baba Awurade ayɛ ni nobody for the sack yadara baba yadara baba ora baba Jesus Father we pray at this very moment oh God whatever that has been taken yadara babura yadara babura yadara baba yadara baba yadara baba yadara baba yadara baba ora baba yadara baba yadara babura yadara babura yadara babura yadara baba ora baba yadara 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 Jesus adinina mi wuso bisika yaji Awurade bie mani mani ho oba bi ma Awurade fie sɛ oba no wakɔ aware 3 times because of awo ho yagye na awo agoto baby Jesus Awurade sɛ yɛmpa iboi ɛbɛma na gyina deɛ amen na wale ɛtɔso mmiɛnsa ni ɔwɔ ase na de ɔma sɛ sɛ saa deɛ ɛtɔso mmiɛnsa gu pɛ a ɛnya deɛ sɛ ɔbɛnya ekunu bie mu da yɛbɔ mpaeɛ Awurade na ɛkasa kyerɛ wɔ studio ha ɛnɛ yɛbɔ mpaeɛ ka kyerɛ Awurade sɛ baabi a yɛagye na awoɔ no kɔ obi sika ekura ne yɛhwim afiri ne nsɛm ɛnɛ yɛbɔ mpaeɛ sɛ Awurade ma na ɔkɔkorɔ sɛ ɔkɔkorɔ nante te sɛ nsuo ayiri na sɛ nsuo ayiri na nante a wɔbie ne wɔtumi si ne kwan baabi a ɔwɔ bia no ɔkɔkorɔ mawura baabi a magazine ɔkɔkorɔ mawura aduma mawura obi adwuma a yɛagyeɛ ɛnɛ yɛbɔ mpaeɛ ɛwɔ Yesu ne mu Awurade pama no ɛwɔ Yesu yɛbɔ mpaeɛ orabababa yɛdadababora yɛdadababa orabababa yɛdadababa orabababa yɛdadababa orababo yɛdorababa yɛdadababa Yesu Kristo ni mo obi biara wɔn ne nsa ka na adwuma ɔde aka ne ba yɛdara baba yɛdara baba yɛdara baba bompa ye yɛdara baba obi biara wɔn ne nsa ka na adwuma Yesu Kristo ni mo Yesu Kristo ni mo Jesus Christ Sami shawunyuma Sifa Awurade wa ayemuye edaswa Awurade biano tonye ade tena mere na wase yehowa Awurade sami shawunyuma Awurade Sifa
David see awurade minti won was ti won na de omafuma fa bia obaji ene sunsum ya chi obi ase baby Jesus ene ya gi na japade ene ye ka che nyankopon se baby e de na hye no awurade nyankopon ma nti won ne ho amen ewo yesu kristo de ba ewo yesu de ba amen ewo yesu de ba amen obi biara ya gi na japade Jesus obi biara ya gi na japade Jesus obi biara ya gi na wo Jesus ya gi na control Jesus ya di sie baby ewo yesu de ba ewo yesu de ba ewo yesu de ba come on me jeba amen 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 receive it amen receive it amen Andaraba yonori andaraba. Yes, everybody 2 minutes yedjuma. Amen. Kokuru yedjuma. Amen. Ewo yesu de ba. Amen. Ewo yesu de ba. Amen. Ewo yesu de ba. Amen. Afa me bompai. Jesus. So obi yare a ena me sane yare ewo yesu de ba. Amen. So obi yare ya sane yare ewo yesu de ba. Jiwa yare sa. Amen. Jiwa yare sa. Amen. Jiwa yare sa. Amen. Jiwa yare sa. Amen. Everybody. Yes, Lord. Erade, Jesus. Erade, Jesus. Minimum say we are juma. Yes. And I do we are juma. Jesus. O word obi so. Jesus. O word obi so. Jesus. Yeah, you are one today. Yes. Ewa yeso da. Amen. Ewa yeso da. Amen. Okokoron. Yes. Yada wase. Yes. And then you mre. Yes, Lord. Ewa yeso de mo. Adom nti amen. Amen. Oh, mo say me Erade. Amen. Hallelujah. Amen. The word prayer ministry. Apostle Alessandro Champon. I'm not there. And if yɛkyerɛ kwan to dwa ɛkyerɛ nam wa mpaebɔ no hemfa na ɛnkɔ soɔ mepakyɛ sɛ wopɛ sɛ ohu yɛkyerɛ akwan a yɛwɔ tech wofa car sɛ wokɔ tech a wofa odium car anaasɛ kɛntikrɔne car wo sɛ wobɛsi wɔ tech police station hɔ yes tech for gate na ɛne police station yɛ opposite no wowura mu a busa botanical gardens hɔ nom yeah wowura botanical gardens hɔ nom a woba w'anim kakra bi a on sa right hɔ na bɛhu yɛ hɔ nom I want to be home. Now, your number is 0244 0244 844 844 917 917 0244 0244 844 844 917 917 Sabre pesi ye bie from land be 5 minutes pe. Nipa 3 bie nipa 4 bia. Ye bompa ya ye dey. Ama no. Aka ye 20 minutes me wa. Eti ye dey say you use 5 minutes. Ade tie ko obi or how be done so yesre Awurade aye dey. Ama no. Obi ba won ka asem ba kope. Emegyina emaye bibia metoto bebre. O person oni edi nkoma o de bra. Kasa amen. Baba bie number no tumbu ye mompa ma nyanko. Okay, also wait me after 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 also wait me after na fe what the wajen chiraba asama aba no ofa na tra na ofa na yi na ofa nso atu hu anamo se wutie asem na wutie ne tra wonya ho solution bia this otu anamo ti bomodena se asem na aba no betu hu anamo na nso wade so eso no nyankopon afa na ko aso na wahwe e wo berimu a ewie berimu utimi se de yeko wiase no enye ti bomodena pe ho se odo ho betwere obotan bia ho nkyere wo nti onso betimi afre 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 onso betimi afre Ya ye twa kon. Hallelujah. Amen. Ebi obi basu si e bobon pa ya dey. Amen. Ama no na me stress oba boa ho na bra mpaibo. Enye wadwe se wo trefi. Obi wa telephone so mpaibo no ye dey ebe. Yenje ne sa. Brade ye no ntrase. Ne no nyina mompa ye de nkwa gwade anim. Na ade bi enwu nta no. Ewade mfa so na din ye dey. Entre kasa amen. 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 David wo fa so fotade ye dey. Ehye wo bompa ye. No buse Awurade empaibo mu na ni so ade hunu ne ye dey. Ebae wo se Awurade mi ti won. Awurade se oti won na ade bi o mafoma fa no ba ye dey. Obaji hallelujah. Amen. Eti tire dem bo ade make ka chen Nyankopon ma se. E mana nya wade se wo last ya na wodawo. Eto se de omobo sa anu no. Be last ya na me do. Enye o last ya no. Ebrepa e wo Samaria ye dey. E wo o manoma. Kasa amen. Hallelujah. Eti bra ye ken e chen dem bo ade bo aho na ye dey. Bra de ye mompai. Ewo botanic ebia pa ye yankasa ye number ye wi ye de number no so be dey ebetu dwa ene sabi ye so ye bia fum la na to ebia wo problem bi wo person frey
you know bompai just a minute that you're sitting Yankopon to be a day and the amount then so Yankopo and Munyamba day every day hallelujah Amen. Obia Balanasana Obia my dear and in near to us Casa amen Amen. Hallelujah Amen. it was in a David day a said no a day a Radin Yankopomu Yes. Abrabono dog a do baby no one so dear Oba miss what chance Bronsa Baba when Nimaya day Eguas, Obamu, Abamu, Ebu, David, almost almost abono, one pencil. I will catch it and who say, me coso near Radi a day. At time. Hallelujah. Amen. Now, I want some to say, David won't pay you when you mix and Dalasia on Faso. Or so for me. Ebia wouldn't say, baby, I saw the last year. Me, my what you say, and no last on the Casa. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. No last year, I don't know. No more a papa be a day. A war mount. I will bet me a faso. And you know, Fortrana. You're not fought with studio one thing no alano. Number no casa. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Eti now bet me a quantity a day. Na yet here fasoana. Casa. Amen. Amen. Eti me so say. Obi biara wo how down so no. O se na ye day. Bra. Na wunyame badam ne to me so. Na ade ba ko no say. Oba ye wo de nyame a che bibia bi. Ye wo doctor so ye den. Oh. E wo ho. Oba na se wo yi ne ye hospital yare a. Ye be ma doctor so ahwo. Doc, e de ba de me be se me over 2 minutes. Na me busa kwase ba kwase. E de ade pa na wo ho. Wo ho no so ye wo ho. E wo clinic wo. Ah. Doc. With that, it's not for with that. Say, you want to say, so Oba. That's a bomb pioneer. Say we know a physical. But I wish you would Jim Kakra. If you be hard, and would you shred on your lab test to be a wish you would you check here for malaria, liver function test, kidney, hepatitis B. Next, Yarabia, and as a test with me, I boy, need me a diagnose or Yarin. I very, you bet me and a wow. Now why you know clinic in our fight for? I was a tech police station in Chihuahua. Who goes this? I was this one. Wow. Lister York Diagnosis and Health Consult Limited. Oba, Mobile was the bro for once to swap. Some of one and take. Can't come here. Lister York Diagnosis and Health Consult Limited. I've heard it, Amen. Oba, by medical scientist, so where should we show Mojam. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. And your brother, Amankwa, on your papa, on also your air conditioning specialist. Yeah, we are on the same actually the China quite. Amen. Ebika, air corner say, on the welcome as a young cruise. Oba be will be almost of where they. Amen. Amankasa, amen. Hallelujah. It's a doctor over to me, you number. Now, we are for a number to a jack. Memako Memubium. It's for a number to jack. Will be by no power or clinic. No first number by now, you know. My number 02444 62193. 02444 62193. 02444 62193. 193. Amankwa be we announce baba. Kasa amen. And then unim and then yes lano yenya problem was unti call ntimi yedai. Emba yemfa enunso ye to nyame asem ka no so kasa amen. Yeta mo kakra no. Me pese ye di church nsem kakra. Hwe ma me nkyerɛ abrabomu a ye bo no wiase sabre no. Sa wa me urade a ntimi nye yida. Amen. Odofo ende me call baby me ni obi na me ni obi siai. Na me ni di nkomo. Test drop baby on farm drop in me call baby. Yeah, Bano. And me can't be challenged. I was Papa, we are so far now. And I'm saying, was a summer I will catch him there is a mammy was away of soft. And I'm a guy say, Abrabo, we are saying, for any calm or bro. What I say, and near my what we are saying, you know. And yet negative for a positive. Amen. What I say, and so Bob Brando when you me to me, I'm an anti when she are. I dear be over Curabiano. Bronsambe shwe fruits. Amen. Who said David did you kurano no? Yabesi no kuro and dan was you. Yabesi kuro no. Hallelujah. Amen. At the same time, na yire ne maso ya form ye dai. Eko. Na me busa say, e de ade abiem na aka betimi akwaje wo mo. Unyansa na wo ba. Wan word na wo a wo de kwaje wo. The aka ne say David did any two Ewrade so.
abrabɔ obi atɔ nneɛma wa central market saa bɛsi saa bere protocol ntimi nyi bi hallelujah adentira yɛwɔ di mu bi wɔ fie hɔ a ɛdidi ne nsɛm maame wadwena yɛ sɛ adwumaden na di sika baa nke power of kobi enu wanko ye hiani kasa amen enti na Yesu Kristo ka asemi wo se me nsɛm nsira ɛna ma onipa ye ɔdefo na ɔbradwuma de ye mfa bi nka ho ɔdɔfo sɛ nyame nsira ni wachi ɛwɔ abrabɔ mu a wa ho ɔde ne wonyansa no entimi nya adwuma enti na me kanfo sɛ enya Bible na ma mo ne mre na be Awurade ji Awurade di fa ho to no so ɛmfa ho to obia so wɔ wiase ɛmfa ho to maame so o papa so di obetimi aboa wo no ɛne Jesus Christ amen hallelujah amen so wo de wo bato no so a ɛnsankyerɛne ɛne awɔwade ebesi wɔ abrabom amen wonka amen amen ɛno te na yɛto yɛ nsafrɛ sɛ ɛkyerɛ nyamboa onyame de dom ya no ma de patria botanic tech ye bobom paye last week mu ade nyame yɛ dai ɛyɛ na ɛkyerɛ nyamboa a Awurade ye bia de bɛkye no onyame wɔ yɛ ade foforo amen wonka amen amen it is nyame yɛ ade foforo de bia de a ɛne de ɔyɛ ne nan no ɔbɛyɛ akyɛ ɛkyena so yes what you say ba it is obi ɛwɔ yare ade ba kɔ me de nyame asese nyankopɔn de ayare sa kyɛ me amen oba okɔ mi page ma obi a ɔyɛ bia ɔde ɔmɔ Reverend Alex Echampo ɛwɔ Facebook mi page no onkom mi videos ayɛ dɛ egum programs am yɛ healing la de nyame yɛ ayaresa wo de nyame obi ni me bobɔ me wodin bi a me ba me pese na say me yira wo komase ano me dira na me use no office apa me pese me bɔ na me bɔ me local team me di kofi Echampo eti na dodo na from sofu kofi me ne CAC fo ne fo Assemblies of God asora attitude na me ye programs ye dai me konkra na me ja komasi program ye kasa amen we me bo me din dada obi abehu me hallelujah wudu kura entonso ene sankuro na hallelujah nyame de ye adwuma wo kuro no mo ba bia na ye tie kasa amen esire na bo ye ben brebo dendene yare bi da obi so obi adwuma nkoyi he aware asai be ma se obo a promise to fail sunsun bi ne woda obi wakata na ne obi ne da abrani pa no so nyi waware eye sunsun e wo fie e na ye adwuma wo abrabo so sa na obi a honhom bi ne woda no so no wo abrabo de bia promise to fail ne be dai ebeba obi se obo entimi ne so da age se wo ba na wo no ye bompa yam wi a ye de na chi wade e be dai e be ka no spirit entimi ne o meda biem kasa amen na no brother bi wode ne ba bi efri oba soro mo na okofa na mafri sahwi bae na wonu akora no sa brother na maame e wo ani e no pese o man kora ne bayi tini you na awde nkora ne bae mi mahu ba wontimi nkan kire ne se o maame nye me sa de me nye bi wo what ya say ba eti ye bompa ya na me ka che so mfa nkora ba e na me bompa ya man kora na me spray wo mo na me se nkora no onkoda obehu ade bi ebesi nkora no koda ade achi na o maame afre no oba ne ba ne Isaac was a maame was ade na wo koda wo de ye nkora no what the question ade na obi o wasahwi o no mo so won kran obusa ne say ade na ade ye nkora no amen o maame buafu ada no maame tua lolo fe se nkora no eye ne nana wo de bibia kan mo etu oba mo ho ntimi ma wo be fa nkora no mama nso kase bi esi wo kasa amen wo be fa o ma ye dey asa akotaswi adentira wo se owu a sa nkora no oba no na eni na de nti wo de ne tumi ekura no e ma akora mo amen hallelujah amen hallelujah amen hallelujah amen wo se woni nana ba eti ne ba be ma na wo oba ye dey ama no to de ne tumi no e ma akora mo amen hallelujah amen eti ya di na chi wade ya kan no otimi ma ho odofo nyame ya dwuma wa wie ebremu who told you say nyame na dwuma awie peye na dwuma asa nyame ni bibi ye biem eti wo nambo so ne ye dada nkofo ena me hwe TV so edi nkofo dada nkofo fasika se bra na baji sika sem so what we nsem hunu we hallelujah amen na di panso ye dai edi akiri kasa amen amen odofo tie me Apostle Alex Echampo am that the word prayer ministry so yes up my number open my number is 0244 844 917 0244 844 917 me say extra number a
we see tech police station ni school ni gate back on the opposite obo say yatwe school no university edina yede egu ho wo fam si ya oba woni ma botanic na ene hwa obo say nkofo park cars bebre o ma cars na egu nyina ye o mo e bobo mpai Amen. kasa amen Amen. fellowship no bebre na wo ye wo animu wodu afre number no a ye me ma no ba be pick e de ya ba ba bia ye de ye wo e kire nyam bo nyame be yesunsu adwuma hallelujah nyame be san ne ma adwuma say a fabra Amen. hallelujah Amen. e sina dalasi awurade de bai obi e ba wo de wa tonsuo ye de ebra ensuo tonsuo ba ko be ye nkira so man kono fa bi kogu ho fa bi Amen. awurade be ye na adwuma kasa Amen. hallelujah Amen. eti sabri ye de number that to ya de enche ye tam no ya de ya so kasa amen Amen. eso wi a me a opeso frɛ me a me no be di nkom me number de ensizi hallelujah nkomo bi a pese oni me die bia na me perform so fo bompai ma me kasa so fo he fan na wo hyere me kwan na me nyedai membra yesu kristo nkonfo ni nyina akọ ne nchen Amen. what you say o man kyerɛ baabi an kasa yesu mmpa ye nyedai ma no soja ni mpo a na ne ba yare no wa ka kyerɛ yesu sɛ me nsɛm fata sɛ wo baba me fie na minim sɛ ka asɛm no na minim sɛ me ba no ho bɛyɛ dɛn ɛbɛyɛ dɛn kasa amen ɛkyerɛ nyɛ bɔ bra onyame ba nam ne tumi ɛne na hoɔden so ayɛ n'adwuma yɛnnua bi yɛ papa yi mr mankwa wa ha ɛdini bɛɛ na ɔkoma sɛ ɔmu de nim wɔ ha bɛmfide na kasa na Hallelujah. Edi ni mpa ya amankwa. Air condition. First na mo airport. Inside or be a 2 year no. Say you new ayi odua say Adonko Junction. Udo draw na frɛ amankwa air conditioner. Only problem. You won't be able ya. Number is the number is 0246 592 594 0246 592 594. Oh number one awokan. Me am number no. One number no. We mistake ni afre no possible. 0246 592 594. Me dina number. The number no. Number no. Only problem. Hallelujah. Amen. Praise God. And na kola na me pesa me fa no ya fidi na lo comment me amfa kasa amen if is me bota ya me di free me dey buy na yesi abobon pan ya mankofo radio super kasa amen and na de nyame be bia nso eye onyame nim nia oye and o ye ne sa kasa amen eti ye de wo hoi na tech botanic wo hoi e kire ma wo kire kwan ye dai enyina obi sofo meba so wa ama wa da wakɔ mpan bɔ no a wakɔbɔ mpan a waba a wabrɛ no ɛbɛsɛ no wafrɛ sɛ fo me sen da yɛ bi yɛsɛ sa no nyame wɔyɛ n'adwuma wonyɛ serious nyame akyi deɛ wonyɛ serious yɛ ni n'akyi o wote aseɛ baa gye sɛ woyɛ serious ɛbɛsɛ me awurade frɛ me na mehu neɛ ɛkɔ so wɔ m'abusua mu a mempere no me a meyɛ serious medeclare ma ɔsɔfo mekɔda baabi paa meyɛ fasting duru baabi me maame nim sɛ na manya yareɛ meyɛ fasting saa fo yɛ ketekete bi afei me maame hom si ya no osu kofi me sɛ maame wɔse wasɔre afiri ɔsa akanka sɛ yɛka sɛ wasɔre afiri wodi aso saa na maame ka kyerɛ maame me so na meyɛ last born wɔhwɛ m'anim saa no wɔ su wote asɛ ɛfiri sɛ na problem na me wɔ mu no me se mempɛ obi atena ne deɛ mu saa maadeɛ no ayɛ dɛn aka no so ɛdu berɛ a wobɛtumi asesa no amen hallelujah amen ɛnkyina berɛ yɛ mɔ mpae ɛnɛ ga na ɔn sɛ yɛagya mpae bɔbɔ ɛnɛ wɔbie gya mpae obi aba mu bu obi anim sɛ nyame asɔfoɔ nyɛ dɛn ɛni hɔ biem David ɛberɛ no mu no ɔhwehwɛ awurade amen na nyankopɔn so maa no dalesen hallelujah amen ɛma wɔnantem eti ɛnɔ ɔdɔfoɔ otie me bia no meka kyerɛ berɛ a mede asɛm no kɔ awieɛ no ɛkyerɛ nyamboa onyame de yɛn nkwakyɛ yɛto yɛn nsa ɛfrɛw hallelujah amen bra the word prayer ministry fellowship ɛwɔ third botanic garden bra hɔ meka no wanwae na wahu baabi ɛwɔ mesi wofrican ɛdwo so na woba a wobɛsi right na wakorɔ so aba ɛfa ɛna wofiri kurom nso na ɛba de a baabi a wobɛsi no saa laa no so a ɛna na wobɛsi right wonam so so a na wawura gate no mu hallelujah wofrɛ yɛn so a mema no wɔ ɔmo ba bɛsia wo wosa wokyerɛ atade a wosa ɔmo ba bɛpɛke wo na no ɔmo ba nyina sa no yɛyɛ no kasa amen eti ɛkyerɛ nyambo a yɛto yɛn nsa frɛ obiara
sɛ obi biara ɔhaw da no so bia no ɔnyɛ dɛ ɔmmra na onyame nam no yɛnsa so ɛbɛsa ne yareɛ kasa amen ɛde me last number no to dwa biem na ɔyɛwia papa wakyerɛ yɛkyerɛ kwane biem me number no yɛ 0244 844 917 0244 844 917 0244 844 917 ɛna meyɛ announcement bi program yɛ yɛbɛyi yɛde sika na ɛba ha yɛyɛ hɔ yɛ nkyagye wɔ bi ɛnyɛ obi bibi kasa amen na no meka asɛm bi wɔ a mesɛ adeɛ mesuro no mɛsi duabɔ sɛ wɔ ɛno bɛbɛka wɔ asase so na nanam te sɛ ke awurade ka kyerɛ sɛ wo obiaa mfa sekan nyɛ dɛn obiaa nka na bɛnam saa me adeɛ mesuro paradɔk mesuro owiase pa yɛ nome ɛti mempɛ sɛ mɛyɛ adeɛ a ɛde nnome bɛyɛ dɛn ɛbɛbrɛ nti na ɛyɛ nyame adwuma yɛ nkyagye wɔ no kasa amen na wɔmmom yɛpɛ sɛ woa wofiri wo pɛm no wabɛboa bi mepakye sɛ molɛ yɛkɔ online wɔ aborɔkyire nyinaa amanfoɔ tie yɛ wɔ aborɔkyire hɔ ho yɛserɛ yɛ nnuamu nyinaa obi a ɔbɛte yɛ nka biara no wobɛtumi abɛ sponsor yɛ bi ebi wobɛtumi abɛtua bosom bi ama yɛ wobɛtumi abɛtua bosom bɛ mmienu ama yɛ a yɛbɛgye yɛde wase ebi a wo company no wobɛtumi bɛ sponsor yɛ na yɛmmɔ mpa yɛ nyɛ dɛn ɛma wo a yɛso yɛbɛgyina hwɛ adwuma wɔ hɔ obi a ɔbɛka sɛ yɛnyi aboafoɔ bi ɔboa wo yesu kristo kura nkɔmfoɔ no kan Luke chapter 8 verse 1 go yɛ woka wɔ a wɔse ɛmaa ne na de wɔn ho ahodeɛ ɛne wɔn agya padeɛ de kɔsom yesu kristo ɛma ɔde kaka asɛmpa no wɔ nkura ɛne nkurase eti mimi yɛ sika ɛna politicians kura mbɔ wɔn wɔ sika no so wɔn bɛyɛ kɛmpɛ wɔn so wɔn hiya sponsors nana do pɛ ɛkunya no ɔnkasa yɛ obi antua 1 cedi mɛbɔ a ɛnfa sponsor no na so ɔno pɛ 1 cedi nam de mɛka bi a ɛso nsɛ wiase adeɛ no yɛbɛtua o ba nyame asɔfoɔ paa adeɛ boronsam kyiɛ paa yɛ nyame asɔfoɔ amen yɛyɛ bibi a yɛka na yɛdene wɔbi amfie me nɔmba na madeɛ to dwa no mobile money bia sɛ ɔyɛ akora yɛ panyin o deɛ wobɛtumi bia no wobɛtumi asɛnde afa so hallelujah amen na yɛn nso yɛnyɛ bi adeɛ yɛ nyame adwuma ɔfra wɔsɛnde odifoɔ mede sɛ ato so nso fatua lɔlo fa ɛyɛ nhyira kasa amen ɛti mesrɛ obi biara ma ne awurade nka wakoma na wɔn nso yɛ bibu anyame adwuma mede me nɔmba no to dwa last one yɛ wie mabɔ mpa yɛ twa to hɔ na papa wode yɛkyiri kwan no so to me nɔmba no yɛ 0244 844 917 0244 844 917 mebɔ mpa yɛ no wie a metie course enti meba no de makyire kwan no bɛyɛ dɛn ɛbɛto dwa na metie course wobɛtumi afrɛ m sɛ bɛsɛ sɛde mabie laana ayɛ dɛn mea mede no atom mebɔ mpaeɛ mede nyankopɔn ba nyina hyɛ awurade nsa awurade ntene ne nsa ma obia ɔma asɛm a ɛbɛkae ɛnyɛ nhyira ma obia ɔgyeɛ nsane nkunudeɛ mmra ayaresa mmra ɛwɔ yesu de ma afei mebɔ mpaeɛ mede radio yi kɔ awurade anim ɛmu mpanimfoɔ nyinaa ɛfiri mpanimfoɔ bɛka nkotoa so nyinaa onyame nhyira ɛma onipa yɛ ɔdefoɔ no ɛnsane mmra wɔ biara so adwuma bi a obi ayɛ ɛnyɛ yɛ wɔwuo yareɛ deɛ yɛtwa mu firi mu so ɛwɔ yesu de hɔ obi a ɔbɛko ati awurade so ɔma awurade nkɔ so deɛ awurade nyine nhwe wɔ yesu de hɔ ɔnkɔkoro m da wase sɛ wɔde nkonim adom no nti amen fa yɛkyerɛ kwan no to dwa afei mabie kwan no atom yɛse text message wobɛtumi akenkan kenkan ntɛntɛm mea me de obi abetumi african American fa we into dance afa ya chiri kan to dana bobo number e pa cho so onyame ya adom na kyerɛ wade de kyerɛ ya kyerɛ da fiada bra ma ye nyina ye mbom na ye nsom na ye mmɔ mpa ye na owrane fa ogye ne fa wonde emra nyame ya adom akina obehu ye kyerɛ kwan ɛwɔ tech botanical gardens wonum sɛ ufri krom ne aba ufri adum na ɛba ubesi wɔ tech police station unsani fa so no wawura tech gate na ɛne tech police station here opposite no uwure mo no busa botanical gardens no uwure mo a onsa right e ho na ye wo so free odium kantin kro no edwo so na eba so a obesi wo onsa nifa so police station anim ho no a no watwa kwan ma ko onsa bunkum so no wawura tech gate na ne police station no edi nhwe anim no uwure ma busa obi a bia botanical gardens no no uwure ma onsa nifa so e ho na obehu ye wo ho ye to nsa fro so e kina e wale de kyen a e da fiada bra na ye nyina ye mbom na ye nsom yɛmmɔ mpa yɛ ne awurade mfa ɔgyeɛ ne fa hodie mmerɛ yɛn amen papa chokasa last mary ka text message no kenkama na yɛhu deɛ ɛkɔ
the number no is 0244 844 917 0244 844 917 afi metie me afi the free studio ha me de manuka say si pa metie call obetimi afre me number no de ohia bia de opeso ka kire bia obetimi afre metie nyame nsira obi biara e wo Yesu dimti amen test man in the month me akeke ho okay and ye da nyankopon se and ye jade akere nyina ese papa yes Edi ame wani das e ko kama madre wa sasiso sase rade ni midimafo rade kom ne bua obane simi ye wat shawani